Nkenkan Bible na afei eh, yɛn nkɔmɔ twetwe no mmra so. Eh, Hezekiel 22 verse number 29 to 30. Mede 30 ne na ɛkasa. Ezekiel 22 verse 29. Ɔsɛ na asase no nkurɔfoɔ dii amim na wɔsii na wɔsi apempem, na wɔhom mmɔborɔni ne ahiani so, na wɔsi ahɔhoɔ apempem a ɛntene koraa. Ɛntene koraa o. Na mehwɛ wɔn mu bi a ɔbɛgye ban anaa ɔbɛgyina tokuro mu. Ɔbɛgyina tokuro mu. M'anim ama asase no. M'anim ama asase no. Na mansɛe no. Wansɛe no. Nanso manhunu obiara. Nanso ɔhwɛ mu wanhunu obiara. Quotation ni yɛ me daa boro so. Amen. Amen. Wɔn a ɛdi nsase no soɔ no asisie. Sisie. Ne ntankyia. Ntankyia. Wote aseɛ? Nokwasɛm. Wɔsisi wɔn. Ɛna Awurade sɛ wɔhwehwɛ wɔn mu bi a nka ɔbɛgye ban anaa ɔbɛgyina tokurom n'anim ama asase no na wɔn nso wɔahunu obiara. Nti wofa wo Bible a na yɛdi nkɔmmɔ. Amen. Nyankopɔn nhyira wo. Amen. Hwan na wieyɛ berɛ mu ɔgyina ama asafo Awurade Yesu? Yes. That is the topic. Mede akasa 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 na uh, mɛ divert no kakra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nipa biara wotie me nnɛ wobɛhu deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ. Amen. Amen. Tie me a wiase kɔ wieyɛ. Wiase ɛkɔ wieyɛ. Yɛwɔ wɔn mu a abɔ yɛ adwempɔ sɛ yɛbɛboa ama nipa sɛyɛ. Yɛwɔ wɔn mu a abɔ yɛ adwempɔ sɛ yɛbɛboa ama nipa wu wɔn bɔne mu. Wate aseɛ? Yes. Ɛne ɛwɔ wɔn mo nso a abɔ wɔn adwempɔ sɛ ɔbɛpɔ ma ka sɛmpa no ama afoforɔ anya nkwa. Amen. Yɛka sɛ obi nyina a anaa yɛka obi gyina a Gyina. yɛgyina biribi a it's talking about the pillar. That's right. Pillar. Wate aseɛ? Yes. Ɛna ban nso yɛ fence. Amen. Amen. Ɛban ɛyɛ fence. Yes. Ɔsɛ ɔhwehwɛ ɔmo bi a ɔbɛgyina Gyina. anaa ɔbɛgye ban Gye ban. n'anim ama asase no Ama na Awurade so ansɛe no. wansɛe no. Amen. Amen. Fine. Mepɛ sɛ obi a wotie me nnɛ no tie me yie. Ɛtɔ bere bi a ɔho ɛwɔ sɛ yɛgyina ma Yesu Kristo. Yɛde yɛn kra ɛto yɛn nsam. That's right. There is no need sɛ yɛkame yɛn kra firi Kristo ho. Ɛbɛtumi aba sɛ ɔman no a wotim no ɔman no nyinaa bɛtane against Christ. Yɛbɛtane against the word of God. Paa. Yɛmmerɛ bibia wɔ ɔman no mu. Yɛbɛbrɛ sɛ Nyame asɛm ma yɛnka bio. Saa berɛ na wɔsɛ woyɛ pillar anaa woyɛ fence wo block deɛ ɔman no de ba no. Wote aseɛ? Yes. Sɛ yɛmfa ne sɛ nsuo bi atue wɔ baabi na sɛ woto wall na sɛ ɔma nsuo no mma a ɛyere so paa so nsuo no bɛba abɛbɔ wall no akyi Paa. but ɛntumi mma wall no nso akyi. The other side nsuo no bɛpem no Yes. but the other side nsuo no ntumi mma hɔ. So wate aseɛ? Nokwasɛm. Fine. Nti ansa na wobɛtumi aka sɛ magyina no na you are preparing yourself sɛ ɛna consequences ɛbɛba wo so biara no Yes. wogyina. Ready to face. Monte asɛm no ye. Yɛwɔ nnipa bi wɔ kyerɛsɛm mu a wɔn ama Nyankopɔn asɛm antɔ fam mpo. Ɛduru deɛ aden no deɛ adene no ogyinae ama Awurade. Mepɛ sɛ anɔpa yi mebɔ so nkakra nkakra de kyerɛ wo. Paa. Amen. Amen. Yɛtaa ka Daniel asɛm. Good. Yɛtaa ka Shadrach, Meshach, Abednego asɛm. Go. For instance, wɔn kurom ankasa ne Israel, Jerusalem ɛne wɔn kuro a wɔte mu. Wɔn yɛ Jewfoɔ. That's right. Ɛna wɔayɛ bɔne atie Nyankopɔn. Ɔman no nyinaa o. Ɔman no nyinaa. But Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego no ɛyɛ nipa a wɔn te ɔman no bi deɛ. Nanso wɔn bɔne wɔn ani bi. Wɔn ani bi. But ɛbaa sɛ Nebuchadnezzar abɛto hyɛ wɔn so a wɔfa wɔn domum no wɔfa wɔn domum nso ka ho. Awurade anyi wɔn mfirim. Anyi wɔn mfirim. But Sɛdeɛ na ɔteɛ wɔ Juda man mu no, ɔkɔpurufu wɔ wɔde sɛn Kaldeafoɔ asase so. Mepɛ sɛ obiara nti asɛm no yie. Wote aseɛ? Ɔkɔduru hɔ no first starting yɛde wɔn kɔguu dan bi mu ɛne ɛhyɛ ahwɛfoɔ no sɛ ɔmfiri di wɔn na aduane no koraa no ɛyɛ bosom nnuane aduane a yɛdi kan de ama bosom ɛne yɛde kɔma wɔn mo na kyerɛ sɛ wɔn de akyiwadeɛ ɛkɔka wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛbrɛ ase wogye me so a mepɛ amen amen nti Joshua bia Daniel chapter 1 no one, uh, Daniel chapter 1 verse 5 verse 5 na ɔhene yii wɔn ahennuane no bi na da biara ɛne deɛ ɛne deɛ ɔde bɛsom na nsa deɛ wɔnom nsa ɛne aduane a yɛde bɛsom ɔhene no yɛyi bi da biara ne ne deɛ da biara ne ne deɛ ɛne nsa a ɔnom no bi ɛne nsa a ɔhene nom no bi sɛ ɔmfa nyene wɔn mfie mmiɛnsa tiɛ ha yɛ o yɛde wɔn akɔgu prison anaa yɛde wɔn akɔgu fie bi mu ɛna yɛde abosom nnuane no kɔyɛɛ wɔn mfeɛ mmiɛnsa. Na ɛno akyi wɔbɛgyina ɔhene anim. Ɛno akyi no wɔbɛgyina ɔhene anim. Na wɔn mu bi a wɔfiri Yuda no mu ne Daniel, Hanania, Misael ne Asaria. Montie me o, nnipa nnan firi Judafoɔ mu. Mm. Na, Wate aseɛ? Na apiafoɔ hene no totoo wɔn din Daniel Belsasar. Daniel Belsasar. Na ɔto Hanania Shadrach. Hanania nso ɔfrɛ no Shadrach. Ɛna ɔtoo Misael Misak. Misael Misak. Ɛna ɔtoo Asiria Abednego. Asiria nso ɔtoo ne din Abednego. Na Daniel bɔɔ ne tirim sɛ ɔremfa ɔhene nnuane ne nsa a ɔnom no ngu ne ho fi. Mepɛ sɛ obiara ntie ha ye. Hwɛ sɛ yɛafa wo, woyɛ akoa. Wode aseɛ, woyɛ akoa. Ɛna yɛde mo akɔgu dan bi mu, yɛde ama amanfoɔ de bebree nso afra. Wode aseɛ, yɛakyɛngye wɔn din. Number two, yɛakyɛngye wɔn kurom. Number three, yɛakyɛngye wɔn ataadeɛ. Ataadeɛ. Wode aseɛ. Yes. Number four, ɛnyɛ wɔn kurom kasa na ɛsɛ sɛ yɛka kyerɛ wɔn. Ɛkyerɛ wɔn kasa koraa. Hmm. Kasa nyinaa. Ɛna sɛ wɔn ayɛ ready to change their God. Wow. Ɛdeɛ wɔn. Hmm. Amen. Amen. Mepɛ sɛ obiara nya adagye no ɔntie me. Do ɔbɛgye adi sɛ yɛde wɔn kɔ hyɛ ada no wɔn di 3 years. Aye. Aye. Amen. Amen. Yɛ kidnap wɔn for what? 3 years. 3 years. Easy o. Nanso no 3 years no nyɛ sɛ kɔm bɛde wɔn. Na mmom ɔhene aduane a yɛbɛkum ama no no yɛde bi yɛ no wɔn. Na mfeɛ 3 akyi no yɛmfa mu mɛgyina ɔhene anim. Mepɛ sɛ wo a wotie me no wotie asɛm no ye. Mfeɛ 3 akyi no yɛmfa mu mmra ɛmɛgyina ɔhene anim. Sɛ woatem aseɛ? Fine. Ɛna Daniel ɔte hɔ o. Ɔbɔɔ n'adwene mpɔ sɛ wɔmfa ɔhene nnuane no bi ne abosom nnuane no bi ngu ne ho fi. Amen. Amen. Ɛna sɛ ɔka sɛ wonni nso a wobɛfɔn. Deɛ wɔhwɛ wo so no yɛbɛku no. Ɔwɔ asɛm o. Sɛ ɔde aseɛ. Ɔka sɛ paa. Nti ɔntwe ma wonni. Ah, Ɔntwe sɛ wonnie. Wobɛdi. Deɛ ɔkenkan hɔ toa so. Verse 8 ɔsɛ na Daniel bɔɔ ne tirim sɛ ɔremfa ɔhene nnuane ne Ɔmfa nsa ɔhene nnuane ne nsa a ɔnom no ngu ne ho fi. ɔnom no kyɛ sɛ ɔhene no ɔdi egu ne ho fi. Ɔhene no ho nte ɛwɔ Nyame anim. That's right. Mhm. Nti sɛ ɔno Daniel di bi pɛ Ɔno nso ho nte. ɔno nso ho nte. Asekyerɛ ne sɛ yɛkum nam no de ma bosom. Som. Wate aseɛ? Nsa no yɛgu frɛ nsamanfoɔ. Nnuane a yɛde ma bosom no yɛde bra Daniel ɛne Misael. Wote aseɛ? Ɛna wɔn se ɔse wɔn ni na Shadrach nka ho, Meshach nka ho, Abednego nka ho. But only Daniel, Bible ne ka ne saa. Ɔsɛ Daniel bɔ n'adwene bɔ sɛ. Ɔno deɛ ɔmfa wɔn nnuane ne nsa ɔnom no ngu ne ho fi. Sɛ ɔde aseɛ, ɔmfa ngu ne ho fi. Yɛntoa so. Enti ɔsrɛ apiafo hene no na wangu ne ho fi. Wote ase? Ɔfrɛ apiam hɔfoɔ hene no, deɛ ɔhwɛ sɛl soɔ no, ɔfrɛ no ɔsrɛ no sɛ nana bra. Aduane no a wode ba deɛ medeɛ menni o. Wogye me so a mepɛ amen. Me deɛ menni. Na yɛntie deɛ si. Ɔse na Onyankopɔn maa Daniel nyaa apiafohene no anim adɔeɛ ne mmɔborɔhunu. Yes. Asekyerɛ ne sɛ Israel mu no ɔnni bi da sɛ ɔbɛdi aduane a yɛkum ama abosom. Ɔnyɛ bi da. Wate aseɛ? Ɔbɛdi aduane a yɛkum ama abosom. Anaasɛ nam a yɛkum ama bosom ɔni bi da. Afei Daniel nyɛ kɔwensani. Ah. Na ɔbɛwe nsa. Wɔn adwene yɛ wɔn sɛ saa nnua no na ɛma nipa yɛ kɛseɛ. Saa na wɔn dwen o. Nti ɔfrɛ no ɛna ɔnyaa n'anim adom no ɔka kyɛn sɛ medi aduane no menni na yɛnti asɛm. Wɔse na wɔangu ne ho fi. Na apiafoɔ hene no ka kyerɛ Daniel sɛ, Mesuro, ɛfiri sɛ anyɛ a, me wura wɔ hene a wayi mo aduane ne mo anonneɛ no bɛhu m'anim sɛ ayɛ mmɔbɔmmɔbɔ. Sɛ moafomfɔn a. Ɛsene mo atipɛnfoɔ mmerantewaa no deɛ a. Aka no a. Na wama me tiri atɔ. Ɔbɛku me. Ɔhene anim. Nti sɛ sɛ deɛ deɛ woda deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ nyinaa ne sɛ meme wuo. Ɛno ara no wobɛsɛ yɛku me. Wote aseɛ? That's right. Sɛ ɔmmra no se w'anim ayɛ mmɔbɔmmɔbɔ a. Ɛku ne yɛbɛku me. Yɛbɛku me because ɔmmra no wafɔn. 3 years. 3 solid years. Wonni di wo nom. Ɛyɛ aberanteɛ. Ɛdeɛ ɔhaw na wokɔfa aba yi. Wote aseɛ? But Daniel ɛne Shadrach, Meshach, Abednego no tie asɛm bi a wɔn bɛka. Wɔse, ɛna Daniel ka kyerɛɛ opiani apiafoɔ yi na de no asi Daniel, Hanania ne Misael ne Asaria soɔ no sɛ, Sɔ wo nkoa hwɛ dadu ɛ. Sɔ wo nkoa hwɛ 10 days. Na ɔma yɛn afuom nnuane ni. Wote aseɛ? Yɛn a yɛabɛhyɛ ha no, sɔ yɛ sɔ hwɛ only 10 days. Na ma yɛn afuom nnuane ni. Ne nsuo Na nom. ɔsɔre a, ma yɛ pɛɛ. Aha. Ma yɛ mango. Ma yɛ mango. Ma yɛ bɔɔfrɛ. Ma yɛ bɔɔfrɛ. Ma yɛ kwadu. Yes. Wote aseɛ? Na ma yɛ ɔde sɛ ankaa. Ankaa. Aborɔbɛ. Apple. Sesa fa brɛ yɛn. Sɛ ɔhwɛ only 10 days. Ma yɛ afuom nnuane ni ne nsuo nom. Sɛ wo se afomfo ɔde afɔ so yɛ mi ani. Yes, ɛno deɛ ma yɛ ni. Ɛno deɛ. Wote aseɛ? Sɛ wo se afomfo a. Afei fɔ so yɛn na ɔhene nnuane no yɛni because ɛyɛ 3 years na yɛkorɔ so ɔte aseɛ sɛ wosi anim ayɛ mɔbɔbɔmɔbɔ 2 days, 3 days, 4 days, 10 days paa, afei disafo sɛ wohyɛ mi yɛ di because anyɛ a wotiri bɛtɔ. Ɔsɛ sɔ hwɛ, wote aseɛ, sɔ yɛn hwɛ. Ɔnsɔ wɔn hwɛ. Yes. Saa ne yɛn sɔhwɛ, ɔnsɔ wɔn hwɛ. Wogyina so a mepɛ amen. Amen. Yɛntoa so nkan. Ah, wɔsɛ sɔre dadu ɛ. Verse na da verse 10. Ɔsɛ sɔ wɔn kɔre dadu ɛ na ɔma yɛn fam nnuane ne nsuo. Ma yɛ fam nnuane ne nsuo. Na ɔde w'ani ahwɛ yɛn ne mmerantewa a wɔdi hia nnuane. Ɛne mmerantewa na ɛdi hia ne ɔhene nnuane no yɛn nim. Sɛdeɛ wobɛhu no. Sɛdeɛ wobɛhu no. Na wɔne wo nkoa adi. Na wɔne wo nkoa adi ne saa. Ɛna ɔpene deɛ ɔkae no so. Afei ɔgyina hɔ sɛ okay sɛ waka no saa adeɛ a ɛneɛ mɛsoma hwɛ 10 days. Na dadu no wie duru no. Mmerɛ a 10 days no wie duro no. Wɔhunu wɔn anim sɛ ayɛ fɛ. Hallelujah. Amen. Wọ́n di aseɛ. Yes. Wɔhunu Shadrach, Meshach, Abednego ɛne Daniel anim sɛ wɔn ayɛ nipa brane. Wɔn anim ayɛ fɛ. Wɔn anim ayɛ fɛ. Na wɔn honam abɔ wɔn so sene mmerantewa a wɔadi nnuane no nyinaa. So ɔdi aseɛ. Wedeɛ no ayɛ yɛ pagyapagya nyɛ ade ketewa ɛkyerɛ wɔn a wɔdi nnuane no nyinaa. Nti Shadrach, Meshach, Abednego ɛna Daniel that portion ogyinae. Ogyinae. Wote aseɛ? Wɔn mu Awurade Nyankopɔn di ho fi. Bɔ wɔn tirim pɔ. Ɔbɔ wɔn tirim pɔ sɛ. Hwɛ. Deɛ ade brɛ wɔn no ɔnye. Ɛnyɛ easy o. Determined. Wote aseɛ? Ɔbɔ wɔn adwene mu pɔ. Ampaniampa nso wɔn de twaa 3 years. Wɔn de twaa 3 years. A 3 years no duru yɛ no, yɛyi prison dan mu ɔfoɔ no nyinaa de wɔn kɔ gyina ɔhene anim no. Saa nkɔfoɔ nan no ɛna etu su hɔ. Wɔn nana ayɛ abrane nso ɔhene aduane no wɔn anyɛ deɛ bɛ bi. Wɔn andi bi. Mepɛ sɛ meka asɛm bi wɔ ha kakra nkyerɛ wo ma ɔbadwe mma ntie. Wote aseɛ? Mepɛ sɛ meka asɛm kakra bi kyerɛ wo ma ɔbadwe mma ntie. Heaven na wopɛ sɛ wokɔ no, wiase wei mu Satan ama yɛate aseɛ sɛ connection ɛna nipa de bɛyɛ yie. Wote aseɛ? Bribe na nipa de bɛyɛ yie. Meka asɛm ketewa bi sɛ wɔmfa mpena a ɛkɔm bɛde wo. Sɛ wote m'asɛm no ase, wɔmfa boyfriend a wonya baabi nna. Sɛ wote aseɛ, Satan ne ahunu sɛ saa nneɛma no ɛne yɛnya a yɛbɛtumi de atra asase wei soɔ. It is never true. It is never true. Wode aseɛ? Nti sɛ nɛ Obi yɛ abaamuwa anya mfe 22 na ɔnni mpena a, yɛsɛ number one nyansa paa. Wonnim nyansa. Ɔni bi. Yɛfrɛ no tok-tok. Obi yɛ ababaawa na ɔnni mpena a, na yɛ sɛ wɔn deɛ ne su furofo si deɛ. Yɛsɛ woyɛ tebɔɔ bɔtee. Tebɔɔ. Bɔm. Wate aseɛ? Fine. Mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ wo. Yɛsɛ sɛ obi nom nsa nom a. Sɛ w'anim bie wiase. N'anim bie. Wonya guy. Mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ wo. Nti sɛ ɛhyɛ obi na sɛ nipa no ɔnam hɔ na ɔne girlfriend ɔne boyfriend ɔnom nsa wate aseɛ ɔnom dwa nom ɔne biribi anom a kyɛ sɛ ɔne wiase na ɔnam no. Nim deɛ woyɛ. Mmɔ bla. Meka sɛm akyerɛ wo. Yɛwɔ nnuane a Satan de fiidi wɔn mma. That's right. Wate aseɛ? Ɛne ɛwɔ aduane a Awurade de fiidi ne mma. Good. Ma menka sɛm wɔn kyerɛ wo. Woyi ayɔ. Sɛ wopɛ sɛ wodi yie a, ɛnyɛ connection. Ɛnyɛ korɔno. Ma menka sɛm no nkyerɛ wo paa. Basis in the truth. That's right. Gyina Awurade no korɛ so. Amen. Ɛno yɛ number one. Number two, be a righteous to God. That is number two. Amen. Wɔsi sɛ wohwehwɛ ɔsoro ahenni ɛne tenenee na ɛwɔ mu na ɔno de yeinom Bɛka ho. Nipa bi a wɔdi pɛn ne as a righteous man no saa nipa ne nsa nsi fam da. Amen. Nti at times yɛn na David asɛm a ɔkaa ne Psalms no m'ani gye ho. Ɔsi firi me mmɔfra se bɛsi me dwomfoɔ mu mehu ɔtenini a wawu koraa ma n'asefoɔ ɛkɔ srɛsrɛ firi sɛ ade dodoɔ wɔ ne fie. That's right. Wotem aseɛ? Wɔn na agyina wieyɛ berɛ mu ama Awurade Yesu. Mmerɛ wiase adane abutu yi. Wote aseɛ? Anaasɛ sɛdeɛ wiase kɔ ɛna wo nso kɔ no ɛnyɛ yɛ mma wo da. Amen. Mekyerɛ m adeɛ. Ɛnɛ sɛ sɛi sɛ wobɛdi sɔfo a na sɛ woamfa biribi amata ho a ɔnkɔ anim. Saa na wiase ayɛ no. Mepɛ sɛ woate aseɛ. Deɛ wiase ayɛ no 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 ɛne sɛ sɛ wopɛ sɛ wodi sɔfo na wotena Chrislam wotena Hama Hama. Range Rover Land Cruiser Land Cruiser. wote aseɛ Yes. Infinity Infinity. Pajero Pajero. ɛne other cars no wopɛ sɛ ɔtena mu bi na wosisi mansions deɛ a gye sɛ ɔnya biribi bata ho Biribi amata ho deɛ neɛ ɛnyɛ yie. so ɔte aseɛ gye sɛ ɔfɔ so hyɛ nkɔm That's right. na nkɔm hyɛ no akyi no nso woma akwankyerɛ Kwankyerɛ. so ɔte aseɛ na wonya bosom bi de taa akyire Nokwasɛm. Ɛyɛ nyame na woyɛ wode awurade din na wobɔ so ɔte aseɛ ɛbɛma ɔgain ne money ɛbɛma ɔbɛyɛ famous so ɔte aseɛ nti sɛ obi gyina ne kawɛ ɛnante Peter no mu kɔ aso no ayɛ dene Ayɛ den. Ayɛ den. Ayɛ den wote aseɛ nti so ɔkɔ na ne nsɔre ma obi invite no na ɔkɔ na asɔre ma no yɛ bɛɛ sɛ 2000 4000 na dɛm ɔyɛ bitibiti a na ohun ho sɛ nyame amfrɛ no te saa na te adeɛ a ɛwɔ sɛ mebusa no kwan a ɔfa so akra no nnipa gu hɔ saa mepatɛ wotie me ɛkwan a ɔfa so a nnipa gu hɔ saa Gu hɔ saa. na afei odwiri ne fence Asɛm wɔ hɔ. so ɔte aseɛ na saa nsu bɔne no bɛtwi fam Twi fam. Ade a na study sɛsi a wiase mu no ɛno no but Daniel ɛnni aduane no 10 days wɔn kɔ 3 years but wɔde only 10 days aprove kyerɛ prison wɔdani no Piafo hene no. sɛ owura wode ɔma yɛ only 10 days Fa hwɛ adeɛ. Na fa hwɛ adeɛ. 10 days no duruyɛ no na ɔma anim abɛnyam Ah. ɔma yɛ akɛseɛ Akɛseɛ. ɔmo ho ayɛ fɛ Fɛ. ɛkyɛ wɔn a ɛdi ahennuane no. Odi ahene aduane no. Dabi a meka biribi sɛ megyina hɔ yi, I want to praise God for my life. Amen. Ɔyɛ a wohyia me a sɛdeɛ na meteɛ 1990 no The same thing. saa na abɛhu me. You don't see any difference. Awurade asiesie wo. Wote aseɛ? Saa na abɛhu me sɛ woyɛ obi a wohyɛ me nso that time a saa na abɛhu me. Spiritually mfa bonsam nnuane wɔ ho fi. Wote aseɛ? Spiritually no gye omi da ase. Satanic food That's right. ɛma me hɔ. Ah, ampa o. Kanyɛ saa nka. Hey. Because wote aseɛ? Nokwasɛm. Satanic food ebi ni ma brabɔ mu. Yɛ pɛpɛɛpɛ. adwene mpɔ sɛ sɛ obiara sɛ ɔnyina mma safo awurade a, I want to stand. Ɛna memfa ho sɛ mɛka sɛ meyɛ atwa me ti, I don't care. Wote aseɛ? Sɔfo na asɛ wɔma akwankyerɛ wobɛyɛ dɛ adidi. Wose wɔnhyɛ nkɔm no wobɛyɛ dɛ na wanya akra. Momu sɛ diifoɔ no sɛ wɔn mu hɔ na tumi yɛ crusade ɛtumi nya akra 3000. Momu sɛ wɔn. Wote aseɛ? Yɛmfa oil ɛngu obiara so, yɛma obiara nsuo nso abubuafoɔ nante eh. through the name of Jesus Christ. Wote aseɛ? Yɛkɔ ɔdwe so yi, hwɛ doctor yi a na ɔyare. Ah. Wodeɛ just imagine. Doctor o. Pure doctor. Hwee nka ayaresa no ho, no Jesus. Wote aseɛ? Ɛnoa ne the name of what? Jesus Christ. Hmm. Mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ wo. Sɛ woyɛ obi a wɔnhwɛ yɛ Satan o, ɔbɛmu aduane bɔne adi. Te asɛm no ye. Nkwadaa no de kɔgyina ɔhene anim. Mhm. Yɛtu so wɔn a wɔhene pɛ no. Saa nipa fɔɔ no ah. ɛne ɛtu so wɔn. Ah. Wonim sɛ nana nso a musa sɛ aduane bɛɛ na wɔn di yɛ. Ɛyɛ nana sɛ n'aduane na yɛde fiidi wɔn no na yɛ wɔn saa. Yes, ɛna asiesie wɔn no n'adwene no. Wote aseɛ? Wonim sɛ Ghana ha asɔfoɔ no aba no nim sɛ sɛ wɔamɛdɔn wɔn tube no a you can't succeed. Wote aseɛ? Nti sɛ wɔn tena ase na wɔn wake na wɔn sa adwuma no sɛdeɛ mesi yɛ no no a na yɛ wɔn nwanwa. Menim adeɛ asɔfo bi wɔ a menni bi. Through Christ. Amen. Wote deɛ mekyɛ no ase? Yes. God is my provider. That's right. Meka sɛm akyerɛ mo. Awieɛ berɛ mo youth no a moba no. Oh. Monhwɛ me oh. kɔhyɛ wura na monsua me. Asɛm ni o. Monyɛ asɔfoɔ adiifoɔ no akyirideɛ. Di wɔn akyi saa de di wɔn akyi saa. Deɛ ne yɛ pɛw. Asɛm paa na meka ne nɛ no. Ɛdeɛ nokorɛ. Te asɛm no ye. Woanyɛ wɔn akyirideɛ a wo tiri bɛkɔ akɔhyɛ afidie mu. Sɛdeɛ tumi na. Ɛbɛyɛ wo sɛ wɔn de nyame dwuma nyame ɛdin na da so but wɔn som abosom. Hmm. Munyɛ very careful. Ɛnam saa. Amen. Amen. Mese kyerɛ maa kura wɔn ntwa nipa ti nyɛ rituals. Ah. Obekum okum nkraman. Hmm. Ɛne nwan. Hmm. Wote aseɛ? Antoa nya maa obekum a okum kraman, nwan, mpɔnkye ɛna okum ne nkokɔ. Wote aseɛ? But asɔfo aba yi wɔn yɛ more than them wɔn kum nipa nipa mogya o. Yɛde yɛ yɛ adwuma. Meka no koraa kyerɛ mo anɔpa yi mesrɛ wo who can stand Ah. tasɛm no ye nkwadaa no gyina ma me nsa nkɔ step two Okay. number two Okay. sɛ wohwɛ a King Nebuchadnezzar bɔɔ n'adwene po sɛ ne bosom a ɛwɔ ɔman no mu no wate aseɛ That's right. ɛm sɛ chapter 3 no ne bosom a ɛwɔ ɔman no mu no wɔmpɛ sɛ obiara bɛkoto asɔre nyame foforɔ sɛdeɛ yɛ ana gamankyerɛ yɛ yi Tenkana nkyerɛ n'adwene. wate ma asɛm no ase ɔmpɛ sɛ obi bɛbɔ nyame bi din wɔ Babylon apart from ɔno ne bosom That's it. amen Amen. ɛna nkɔlaa no ne ansa that time na Daniel ni hɔ nkɔlaa no ne ansa ɔnso vitaa so sɛ no sɛ yɛde fuom nnuane Yes. ɛne yɛabɛyɛ benane akyɛ wɔ mo de a Ah. yɛnkyɛngye yɛ nyame Sɛnkyerɛnne bɛn na ɛkyerɛ wei? Nkyɛngye ne da. sɛ yɛmpem wɔ mo nkyɛngye yɛ aduane de a Ɔmpere. ɛne yɛ nyame so yɛnyɛ aduane Ɔmpere ma yɛnsesa no Ah. who can stand Ma ne gyina. Meka sɛm akyerɛ wo Asɛm paa. aberanteɛ hwɛ ɛma bibia nkyɛngye wo ɛma bibia ma wonto Nyankopɔn ntwene Amen. Na menka sɛ yareɛ menka sɛ ohia Dabi dabi dabi. menka sɛ ɛka be very careful wokɔ university a nkyerɛ sɛ the life of university change the life of Christianity Adɛn adɛn. Ewura fi ho ntɛm sa. wote aseɛ wɔnhyɛ sɛ sɛ ɔwerɛ firi ho as a Christian deeper life ni akwadaa yɛ wokɔ university now you are change Wɔn asesa hwɛ. Campus hwɛ yɛ wo dressings Wɔn asesa koraa. wote aseɛ wode ho akɔbɔ wɔn a wɔkatanga hɔ Ah. Deɛ wɔyɛ. Deeper life ni akwadaa. aseɛ Pentecost ni akɔdaa Ɔsesa koraa. CAC ni akɔdaa sɛ si a wokɔ school wo akɔ change. Wowɔ SS hwɛ ne w'ani bere abere nyamesom. Wowɔ SS na wokɔ SU. Ɔmo adane o. Kɔda na Wowɔ SS na wokɔ SU na woyɛ chaplain. Hwɛ sɛdeɛ na wosi preachi. Hwɛ sɛdeɛ na wosi ka nyamesɛm. Wokɔ wura university. Wɔma university change you. Oh, wadane koraa wadane. Wɔma university change you. Wonim sɛ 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 wɔafɔre down. Wampa tumi hyɛ skirt You are not a Christian. Now hwɛ ataade ɛhyehyɛ wo. Hwɛ skirt ɛhyehyɛ wo. Tumu nyina gu hɔ. Wotumi hyɛ trouser na ade nenam campus. Na wabɔ brazier nko ara. Wotumi hyɛ ataade ketewa bi hyɛ w'asene na ade nenam campus. Na manfo ɔma fans na wohurihuri. Wadwene sɛ wawie. Young guy bi ahyɛ asomade. Ai. Wate aseɛ? Ɛhɔ nso deɛ lecturers no sɛbi wɔn te sɛ mo a. Sɛdeɛ student no bi agyimi no saa na lecturers no bi agyimi. Wate aseɛ? Many lecturers they are fools. Bebree nkwasiafoɔ. Ɛsɛ lecturer bi ase ɔbaa bi pɛ ɔsɛ ɔpɛ no na sɛbi mpere sɛ wadwa ne ho atwa ne bɛn ma to fon so asan de ɔbaa no. Lecturer no no. Lecturer. Kumasi lecturer. Nyansa bɛn yɛn fa ma no. Hmm? Na wɔakyerɛ wo adeɛ a ɛdeɛ na wɔde bɛkyerɛ wo. Hmm. Wote aseɛ? Yɛma nipa hunu sɛ education ɛna bɛbɛ nipa yɛ bright. But Awurade approve mu wrong. Amen. Awurade Yesu approve mu wrong. Mímí gyina hɔ yi mi nkɔ school. But the whole world nipa bi a te ne nka. Obi a lecture wɔ Kumasi a ne fie nko ne anim. Amen. That is wrong. Ɛnyɛ school ni yɛde bɔ bra o. That's it. Ne sika de school ɛna yɛde yɛde sɔsidi. Wote aseɛ? Mmerɛ wo nkɔ school no look at your appearance. Look at your life. Oh, wasesa wasesa. Wɔn sɛ wura university wasesa. Wura pɔli wasesa. Wasesa wokɔ Kumasi tech yɛka ne sɛ ah. ɛyi wɔn technical school yɛ fɛn sɛ KTI. Wokɔ yɛ ana akɔ start wii no. Obi a n'ayɛ morning devotion etumi tena fie ɛkasa ma papa koro a wɔwe nsa sakra. Ɛna wokɔ school a wakɔ da ne wii smoker. Awerɛhosɛm bɛn ni. Wɔma sukuu asesa wo. Sɛ nka nɔpa yi wobɛmu ani aba ho so a ka bɛyɛ nhyira. Amen. Nokɔ sɛm na meka kyerɛ wo no. Te asɛm no yi. Nti nkwadaa no mmiɛnsa tɔɔ no so yɛ no hmm. ɛna wɔn sosɔ wɔn nsa. Yɛ bɔ abɛn papapaa. Yɛbɛdane wɔn nyame. Obiara nkoto nsɔre bosom no. Wonim sɛ Joe, hmm. wonim sɛ Jewfoɔ no. Hmm. Ɛnyɛ wɔn mmiɛnsa nko na yɛde wɔn kɔɔ yɛ o. Sɛ wɔn dɔɔso. Wɔn dɔɔso. Nnipa bɛyɛ sɛ 500. Ɛna yɛde wɔn kɔɔ. But the fear panic. Oh, ɛni asɛm. Wote aseɛ? Yɛ nipa. Wɔn nyinaa bow down accept three crews. Wɔn mpa asɛm biara. Esi ebe nya haw. Masa, masa. Oh, nyinaa masa. Nkwasi asɛm naa mu die mu. Enye nyansa o. Ɔno ani nkurumfoɔ ne tu ne Mokɔto wie na biribi anyɛ mo a motumi sakra. Ɔno ani nkurumfoɔ. Aha deɛ yɛn nsi aboɔ. Nkwasi asɛm na mu die no. Wate? Kwasi asɛm paa na mo di. Mokoto wie na sɛ wɔsɔre wie a wotumi sakra. Wate? Jimmy, mm, wobɛyɛ mmea baa bɛkum kwa. Kwasi awuo wei. Na nyame no wɔni hɔ ne wɔn a yɛbɛfa mo baa. Aha na mobɛyɛ nyame nyame. Oh, Wate aseɛ? Kyɛ sɛ n'adwene sɛ ɔka nyansasɛm. Eh, saa na ɛyɛ no. Nkwadaa no sɔ wɔn nsa papapaa na wɔn gyinagyina hɔ na obi akoto na wɔn nyinaa nko agyina mu. Afei yɛka sɛ wɔn sɔrɔ wɔn nyinaa sɔrɔ na ebi kɔ repɔto yɛ nana. Hmm. Jewfoɔ mmiɛnsa no anaa bi no a woyi wɔn wɔ ha no emu mmiɛnsa nkoto wɔn mu asɛm wɔn abu n'animtia wɔn sɛ nyɛ wɔn na ɛbɛkoto bosom ɛna nana sɛ ah asɛm a moka no yɛ nokorɛ na dansefoɔ foforɔ kɔ na na yɛ deɛ ne yɛ bɛn wɔn wɔn asosɔ wɔn nsa yɛde yɛ bɛn wɔn wɔn busuapani baako koraa man baako etu wɔn fo so wɔn nkoto wɔn abɔ hyiti no na ɔsɛ mo nkɔfo wɔn mmra na bi a m'anim no mini hɔ nti na wɔn ankoto meka kyerɛ wɔn a wɔn bɛkoto mo nkɔfo wɔn mmra nti Shadrach Meshach Abednego te baabi wɔte aseɛ na wɔn di mirika ne ɛkɔfa wɔn kɔsɛ na anase mo mmra mo mmra nto asɛm a wɔn de ti kurom ha no na sɛ mo nyame ne tìmi gye mo a nka mo wɔ ha. Mo ani yɛ den fo no. Mo nkwaseasɛm a modi ne Juda man mu hɔ no, montumi mfa mma ha. Wɔn nsɛm a ne yɛka kyerɛ wɔn no, ɛna wɔn nso ayɛ aggressive. Baabi a wɔn ani hwɛ a na wɔn ani hwɛ, wɔn nya wɔn adwene sɛ yɛtɛne. Mese sɛ Lot atumi akɔtena Sodom and Gomorrah na wɔproof God's power deɛ a, you can sit in here and proof. Wọ́n ti bá sọ̀rọ̀ n'ase. Sodom and Gomorrah kora na yɛ nkwasea kuro no. Lot tumi kɔtena hɔ ɛkyerɛ nyamesu atete ne mma mmienu mu wɔn yɛ atenenefoɔ. Ti asɛm deɛ Sodom and Gomorrah o you can stay Ghana here. Apurufu wobɛtumi atena university apurufu. Wate aseɛ there is no need sɛ woma adwuma ɛkyɛngye wo nyame. Woma awareɛ ɛkyɛngye wo nyame no. Sɛ obi kɔ Yehowa dansedi na ɔbɛware Pentecost ni awareɛ nti wɔsɛ magyae Pentecost kɔ Yehowa. Sɛ bɛma no se sɛ mankɔ a wɔbɛgyaa me na ɔgyaa wa no ara yi Yehowa ne gyaa wa wade a na yɛdeɛ bɛn. Ɔdeɛ ne wo ne mu ayɛ. Why you follow a devil? Ɛdeɛ na ɔbɛyɛ wa. What I say? Sɔfo, na ɔka ne saa deɛ, I want to say more. Mɛka no more. Ɛni bela bere no. Asɛm di. Mepɛ sɛ obi a wotie me na tie ne yie. Nkwadaa no, yɛtwe wɔn twɛtwɛ dada nana bɔ dwa ɛna the whole Babylon ahemfo ɛne soldiers captains wɔn nso bɛtwa hyia. Yɛbɛhwɛ nkwadaa no a wɔn se wɔn nkoto no. Nokwasɛm paa, hwɛ nkwadaa mmiɛnsa aniɛden bɔne, yɛden yɛtumufo ne nyinaa mu no wɔn amfa. Still wɔn sɛ yɛnkoto na sɛ ha ne yɛbɛhwɛ sɛ nipa no wɔn te sɛ yi ɛyɛ asɛm o. Wɔte aseɛ ehwɛ nkwadaa no a wɔn ankoto no. Ɛbɛhwɛ nkwadaa korɔ. Ɛbɛhwɛ wɔn. Dɛfo ankasa bi tutu nan. Afei ɛbɛhu wɔn sɛ kurusi na werɛ. Yɛde wɔn abɛgyina hɔ na nana bɛtena akonnwa mu. Ɔhwɛ wɔn anim na wɔn nso hwɛ n'anim. Wote aseɛ? Deɛ de wɔn kɔ adu bɔ wɔn. Sɛ yɛate sɛ obiara nkɔtɔ nsɔre bosom a ɛwɔ kurom ha a, mo deɛ mo se mo nyɛ. Na mehunu sɛ monyɛ maa m'anim nti ɛna mo se mo nyɛ. Monkɔ na monkɔ koto. Afei na wɔn gyina hɔ. Afei baako pagya na na ɔse nana. Ɛnhyɛ yɛn. Don't command you. Ɛncommand yɛn. Don't try it. Ɛwɔ sɛ wabɛfa yɛ sɛ nkoa deɛ bɛyɛ nkoto nnɛ nkoto kyena. Gyeme so amen. Na Nebukadnezar obi ankasa n'anim saa da o. Ɛfiri sɛ King Nebukadnezar bɛdi akonnwa no na hwan na akora wo kasa a wokoto wobu nkotodwe. Wote aseɛ obi ankasa n'anim saa da na nkwadaa no gyina hɔ kyerɛ yi na ɔmo sɛ nana ɛnhyɛ yɛn sɛ yɛn kɔkoto nsɔre bosom na yɛn nkoto ɛhɔ na Nebukadnezar teɛ mu hei monsɔ foro no nane monsɔ foro no nano gyeme so amen nana boafo ne nkwasia honhom no apagya Nanso yɛde bo fu saa nso deɛ adeɛ ba no adi ho. Monsɔ fononoo no ano na monhyɛ totorobɛnto the whole Babylon na monka nkyerɛ wɔn sɛ ɛsɛ bɛkoto bosom no na deɛ ɔba ma no ɔnye n'adwempɔ ɔma n'adwempɔ sɛ ɔnkoto yɛde wɔn mede ne bɛto gya no adare no mu ɔka hwɛ nkɔlaa no anim baako sɛ nana yɛka ma wate aseɛ sɛ mpo sɛ nyankopɔn no ɛna gyeɛ ne a yɛrenkotɔ bosom no da ɛna twa na woɔ ɛtwa na woɔ afei ɔte akonnwa no kyɛ sɛ wafa deɛ yɛmfa ah. the first day Nebuchadnezzar obi twe n'ano wɔ fam Shadrach, Meshach, Abednego ɛna set example. Wogye me so a mepɛ amen. Wɔn maa n'ahenni no yɛ millions. Wɔn maa n'ahenni no wɔhunu sɛ n'ahenni no ni tumi. Ah, ne bu fu yie. Mo mo hena na ɔdi mo so a na ɔkasa kyerɛ mo a mo tie no. Mede sika tutu n'ani akum ne yam ma. Ɔno koraa no. Wate aseɛ? Sidikaya mede sika tutu n'ani aku ne yam ma na wo a bɛdi wo so a wo bɛ challenge me mo mɔ dwa ɛne yɛkɔ twi gya kurom obi asesa ne gya baa kɔsɛ obi abo afu ne kua fo ni wate aseɛ na nkwadaa no gyina hɔ na nana Nebukadnezar bɛgyina ayi kɛseɛ bi so na obi ehu no na bosom no gyina hɔ ne yɛma so papapaa na nkwadaa no chest out na ɔmo gyina hɔ ɔbɔ mu mpɛ nsa no na obi abandan na nkwadaa no gyina hɔ. Wɔn sɛ yɛn nwɛn yɛn ho ɛdeɛ yi. Fɛ Nebukadnezar no ɔsɛm n'anim ɔsɛm n'anim ɔsɛ is it true ɔmo sɛ nana yɛn nka nkyerɛ o. Nka nkyerɛ o. Yɛn suro wɔ o. Yɛn suro nka brɛ. Obi ansuro. Sɛ ɔbɛsɛn no yɛ di bɔne ɛna yɛn nyɛ. Nti at times yɛn na ɛyɛ me werɛ ho ɛde ama wɔn a ɛdi asɔfoɔ ɛwɔ Ghana ha yɛn na me werɛ ho. Wonim sɛ Tɛkyiman yɛfrɛfrɛ si baabi apoɔ Tɛkyiman yɛtumi hyɛ mmara ma asɔfoɔ wɔ Tɛkyiman nyina mmɔ twenem obiara mmɔ twenem wɔyɛ asɔre a yɛne sɛ mum Tɛkyiman ha yɛ ewira mu ha o. Ɛno na mekɔyɛ program the first time a na Francis Kwarteng kɔyɛ ne crusade a wɔ invite me sɛ memɛkasa ɔhɔ ne crusade no asema no the first time. That time na ɔni afidie bi a na ɔnte asɔre bi a wɔ hɔ fafɛ na ne ɔkɔ hɔ ɛna mɛ na mekɔyɛ crusade ne first ɛde maa no. That time na ɔmo hyɛ fa apoɔ no wɔsi yɛ nyae nam so no Nyae. Wɔnyɛ foro kaa de nneɛma aba kurom adeɛ. Nyae. Ɛwɔ sɛ mekasa. Na mehyehyɛ nneɛma no. Mepɛ sɛ meka asɛm bi kyerɛ mo. Mehyehyɛ nneɛma no. Mekasa deɛ mewɔ sɛ apolisifoɔ wura ɛne ahemfiefoɔ. Sɛ na wɔn asate wɔn apoɔ no, wɔn sɛ yɛn kurom yɛn mmɔ twene. Na baako baa wɔsi dwa no mu sɔfo mekyia wo na megye so. Polisi ni o. Na sɛ na adi nti na nana hyɛ mmara sɛ na obi anyɛ dede na wogyina bɔnten kasa ɛyɛ dede na sɛ na dede bi ne deɛ ne deɛ yɛka dede a ebi ne deɛ ne deɛ kɔso kaa ekɔ no ɔyɛ dede ɔbɔ abɛn pii ɛyɛ dede nti dede no ebi ne deɛ he ɔma hunu dede korɔ no ɔma hunu dede korɔ na wagyae afei na ɔhwɛ n'anim ɔchallenge nam sɛ obi na radio na ɛkasa wɔ ha no ɛyɛ dede nti dede deɛ he na mo ka no kɔsɛ radio biara yɛntu mu kaa biara nstɔpɔe sɛ kwakwa baabi kora bɛso kwaa ɛyɛ dede yes ɛyɛ dede nantwie so mu ɛyɛ dede nti dede deɛ he na mo ka no ɔn sɛ dede na ɔmo kaeɛ no ɔmo mpɛ sɛ yɛbɛbɔ Awurade Yesu Kristo din but amoa nsu na kaa nyɛ adwuma. Nipa paa deɛ. Afei ne ɔhwɛ m'anim wɔsɛ yɛsɛ yɛmfa wo mmra police station na mesɛ monkɔ mepɔn a mɛba ɔmo sɛ stop na mesɛ menyɛ awurade adwuma no ɛne ɛka mobɛbɔ me tuo momfa constitution ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ megyae mmra nsa ne saa menya meka sɛm akyerɛ wo that day no Francisco Aten dwane gyaa me ɔkɔ so a prophet ɔkɔ fie gyaa me because nafotu a nkɔde ba ne sɛ mente wɔn ase ne nkɔpɔ wɔn kyɛw I don't care mepɛ sɛ meka sɛ mekyerɛ wo there's time to stand up and do a little bit wodeɛ wontumi nyɛ no nyinaa no yɛ biribi gyama so ka sɛ amen asɛm paa na meka kyerɛ wo no me nada ɛna mede yɛ the judgment against evil kings mm. yes asɛm paa na meka kyerɛ wo no yɛhwehwɛ wɔn a bɛgyina o awurayɛ berɛ mu wonim mekasa wie polisi no hwɛ me din na ɔsɛ sɔfo ɛne yɛkɔ yɛ abra na mesɛ yo nti mepirikyi yɛ a mepɔn yɛ no na mesesa me nneɛma gu me kaa me ne fie baabi a ɛkɔ sɛ ɛkɔ tena na mekɔpɛ baabi daa adeɛ kye anɔpa na meka deɛ si yɛ kyerɛ no so ɔna maa yɛkɔɛ na meka kyerɛ sɛ mekɔ police station hɔ aba nti mekɔɛ na ɔmode me kyerɛ akantakyi na polisi ni na inspector na ɔbaa yɛn ɔsɔfo woyɛ bold paa o na mi adwuma na ɔyɛ woyɛ ne saa no ɔpɛ sɛ ɔyɛ adwuma nte sɛ tete brɛ no ɔho Ghana nte saa o. Asɛm a na ɔka kyerɛ me no no Ghana nte saa o. John the Baptist time no nyɛ ani o. Nam sɛ yɛyɛ time no yɛ so powerful than John the Baptist. Nti ɛma me saa fotuo no. Na ɔhun anim na mbusa sɛ ɔkɔ asɔre bɛn ɔsɛ ɔkɔ Methodist. Nam sɛ Methodist ni na wasi dwom ɛbɛ stop Nyankopɔn nipa a wɔka nyamsɛm sɛ onyae tete na nka wɔn nsa kaa hɔ. Na na deɛ Kristo ɔte mɔburohunu adwa so. Afei na ɔhun anim ɔsɛ sɔfo ɛbɛn dɛ nam sɛ yɛnyɛ no hwee sɛ mo na mo sɛ me mmara no ma ba. Ɛna wɔn sɛ mentena ase nti mentena ase bɛyɛ 30 minutes meka sɛm akyerɛ mo na wɔn tu kaa ɛkɔ tɛkyima ahene fie na ɔkɔ bɔɔl sɛm aba nti na wɔsɛ ahemfo no gya apoɔ no ɛyɛ na wɔn bɔ dwa yɛkɔfa bɔkyerɛ wakɔnfoɔ no nyinaa ɛbɛka ho wɔ hɔ efie wayɛ bitibitibiti na wɔ hɔ a na president sɛ sɔfo mene wɔn akɔ kasa sɛdeɛ ɛbɛyɛ asɛm no bɛtwa nti yɛnkɔ na kɔpɔ wɔn kyɛw na deɛ wɔn biara yɛnyɛ na firi hɔ na kɔ kɔto wɔn adwuma so megyina hɔ din na mesɛ yɛnkɔɛ yɛtra kaa no ma yɛkɔduru hɔ no menwura me mpaboa na mesɛ damn what is the meaning of this wonyine afei ne ɔhoma nam sɛ meme nanse mpaboa masom dua no menworɔ menworɔ da ɛhɔ na ahemfo no bu fui because me nso mekɔ na mbo afu wodi hene a medi hene wote aseɛ wodi hene a medi hene afei ɔde to a na mede ato a wɔn bɔ me kɔɔ do nyinaa wieɛ adɛn nti na wote nam sɛ nana mentiatia w'asɛm so adɛn nti na wo nso mmara nti wopɛ sɛ ɔka awurade asɛm hyɛ wonim sɛ yesu asuafoɔ no biribi wɔn ahohoro wɔn nsa ɛna wɔn didi Farisifoɔ ne mpanimfoɔ no baa ne nkyɛn bɛsɛ ne sɛ owura adɛn nti na wɔsuafoɔ ne atwerɛfoɔ no ni mpanimfoɔ atetesɛm no soɔ ɛna Jesus se adɛn nti na mo nso ɔsɛ wɔsɛ atetesɛm bɛyi na wɔsɛ wɔhohoro wɔn nsa ansa na wɔadidi because Abraham na ɔhohoro abɔfoɔ no ase Abraham hohoro ne nsa ɛyɛ mpanimfoɔ atetesɛm ɛde nti na wɔsuafoɔ de wɔn hohoro wɔn nsa wɔn kɔ baabi ba wɔn hohoro wɔn nsa ne wɔn nan na Yesu hwɛ wɔn din na sɛ ɛde nti na mo nso ma tete sɛm nti mo sɛ Nyankopɔn asɛm na sɛ Nyame asɛm baa deɛ sɛ no na wɔsɛ Bible sɛ deɛ wagya no nani na mo deɛ mo se sɛ obi kɔyɛ ɔbaa ho adeɛ ɛde ma n'agya ne ne na ɛni kwan sɛ abɔfra nsa di n'ani bio because watua ne ka. Mm. Saa na nkyerɛmu no tie o because watua ne ka. Bible nim sɛ awurade nim sɛ yɛyɛ ho adeɛ na ɔsɛ di n'ani. Watete sɛm nti mo sɛ Nyankopɔn asɛm. Na sɛ obi amfa nsa a nsa efi wɔ ho didi a ɛyɛ fi. Wɔn na ka kyerɛ mo deɛ firi nipa mu ba na gu ne ho fi nyɛ deɛ ɛkɔ mu. Wɔsɛ aseɛ na wɔkasa na wɔde twa wɔn gu yɛ. Nti ɔhene no sɔ ne din afei ɔgyina hɔ din na polisifoɔ no akoto agyina. Wɔn ne no wesewese na n'abɛtena dwom a ɔke deɛ wɔn aka ma kɔma atɔ me yam a gye sɛ ɔtwa dwan wobɛtwa dwan wagu abosom ho fi wobɛtwa dwan ma nkonnwa no atwa dwan ma abosom na mbu fui na mesɛ nana mewɔ dwan baako pɛ ɛna nka matwa ma wo so yɛku ne dada wɔne Christ mene ɔdwan bi atwa o mema one cedi ten cedi koraa mema wo wote akonnwa soɔ na wonkɔ asɔre ansa na abɛdi hene wonsom mawurade ne da ah. Afei na ɔhwɛ m'anim afei na ɔmo nyinaa asɔre obi asɔre na ɔmo bu afu afei boys no wei wɔ me na wei awɔ me kyerɛ sɛ ma ma kasɛm a ni kwan sɛm ka nam sɛ nnome nka nipa ɔde ne nsa bɛka me na sɛ mo bosom no wɔ tumi di a adɛn nti na moma bosom no nkoma no ho afei na ɔmo hwɛ me kɔnfoɔ no baayɛ krakye yɛ abosomfoɔ koraa yɛnim nyame kyɛw nam sɛ woaboa nyame bɛtua wo ne wo maka nnome bɛda wo so kwasi sɛ ɔbɛwuo obi wontumi nsakra da na wasefoɔ nso mma nyame wɔn na meda ma ɛna mehyia abɔnten afei president sɛ sɔfo na sɛ yɛ ateɛ na mesɛ mete sɛn why sɛ moma yɛn bɛsi truth deɛ ama Ghana ɛsɛ nyinaa no sɛ apolisifoɔ asogyafoɔ ahofoɔ obi anka no korɛ why you challenging the word of God Wosi obiara mmɔ twene mu no nkramofoɔ gyina nkramodan yɛ Allahu akubar da ahomakye na horns no tuatua hɔ monkɔkyere obiara da because wokɔ asɛ de bɛbie wo tirim. Ɔde ɔmfa w'ani agorɔ. Wọ́n yà fẹ́. Wokɔ amomu ne bɛyi w'aso ato fam. Ɔde ɔnsɔ nsɛmfo nsuo. Bere a ɔbɛbo wɔn. Wonim sɛ nkena sɛ sɛ gamankyɛ mmara na nkramofoɔ nka ho. Wɔn yɛ wɔn Allahu Akbar. Ɔyɛ wɔn Allahu Akbar wɔ bɛrima awura hɔ. Baagye asare ne dɔnkam nom ɛne ɔtɛbaa nom nyinaa bow down. Yɛpɛ peace yɛmpɛ haw. All the Methodist churches bow down. I call them worshippers, idol worshippers. Wɔn nyinaa som bosom no bi. Kɔsɛ bosom no hyɛ mmara na sɛ odi so a you are more you are among of them. Ka wɔn ho. What I say? Who can stand? Ah. Asɛm paa na mɛka no. Ne nyinaa da o de ɔpa fam akyi kɔ ɛhɔ. Meka mo ate. Mehwɛ Shadrach, Meshach, Abednego no a ne m'ani agye kɛkɛ. Saa na mpɛ sɛ every believer ɛwɔ sɛ woyɛ. Because wama yɛ honhom a ɛde bɛsoro adeɛ bio. Yes. Na ɔma yɛ abayɛ honhom. Na yɛ honhom ne ne honhom di adanseɛ sɛ yɛ Nyankopɔn ba. Wate aseɛ? Nti the spirit of God is upon you. Amen. Every proper Christian biara no, the spirit of God is upon your life. Boldness, faith, truth. What I say? Righteousness, holiness, and sanctification. That's right. Ɛwɔ sɛ pɔnde wɔ abrabɔ mu. Ɛwɔ sɛ Christianity do level bi a nkwasiammerɛ bi ntumi nkyekyere wo. Na megyina hɔ yi, wontumi nka sɛ na yɛ nkuda nti nkɔfoɔ. Mete akuraase a mɛtwam. Ɛfo no mɛkɔ. Kɔ. Wote aseɛ? Meme Kristo som no, menyɛ Kristoni a bɛtɛɛ bɛtɛɛ o. Ah. Woka sɛ woakye me dadua, wobɔ me a mɛbɔ obi. Wɔn tumi deɛ neɛ den fu bi yɛ adeɛ koraa dwene wɔn ate ase. Ɛna na yɛ awukuda ɛyɛ awukuda a wo ayɛ wo dea wodi kwaku ado wodi awukuda Ah. awukuda no yɛ bosom gyeme so amen Amen. ok makɔ fam wukuada ma bosom no nkyeme Wɔn agye atam bonsam yɛ ɔfa gye nneɛma atam. bonsam ɛyɛ wo fa Wɔn agye nneɛma ɛyɛ wo nua Gye asɛm koraa. Ah. Wɔn agye nneɛma atam ani. wọ́n ti aseɛ mepɛ sɛ obi a wotie me no tie me yie meka ne saa no Wɔn ha adwene dodo. wonim afei twitwiri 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 deɛ kɔba ha ne sɛ okay to cut everything short ɛwɔ sɛ yɛde me kɔ court na msi yo because Jesus say sɛ ɛnyɛ deɛ kɔgyina asɛm no bi a yɛnwene deɛ yɛbɛka ho That's it. nti memfa ho ɛna ɔmbuku yɛ awurade o me me starting Monday Monday o ɛna ɔm baeɛ ɔm nso starting Monday ti Tuesday ne ɛkɔsi ahemfie nti wɔn antoa poɔ no so ne Wednesday wɔn si akɔ court ne kyɛ sɛ apoɔ no agu ada no ma nsotwe so ɔte aseɛ na wɔn de akɔ gyina court ayɛ hyew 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 saa ahemfiefoɔ naa na tete ayi court hɔ Ah, wɔn ka judge no ho di asɛm wɔn kɔɔto deɛ. Wɔn a. ɛna judge no nso kɔ roman nti definitely onim afa Ne kɔɔto no bɛyɛ hyehyɛ. ɔte aseɛ Yes. na mmerɛ a mekɔ gyina adaka no mu wɔn bɔ kwadu no nyinaa wie na wɔn lɔya sɔre busabusa me questions wo certificate a wode di sɔfo wɔn na mese ebi ni hɔ wokɔ bible school wɔn na mese atwea mekɔ na atwea mountains na medwuma nso ayɛ baa adwuma na mayɛ certificate na medwuma yɛ abaa adwuma akɔfo ado baayɛ no ɔbɛbia nyame dwuma yɛsɛ ɔsɛ ɔsi cathedral cathedral na ɔsi ɔsi ama wan ɔpɛ sɛ ɔsi ɔfɔfɔ buanye ɛbɛwi akyerɛ nsa ɔkɔtɔ asɔfo yi ana bɛtena mu asɔfo yi ahyehyɛ ringi potipoti yi a wɔn hyehyɛ kyɛ yi wɔn ano na bɛfa o ti aseɛ asɛmpa o afei ne lɔya ne sere nam sɛ Christianity wakɔ bi sɛ limam bi sɛ ne certificate wa why you ask adɛn nti na mopɛ sɛ moyɛ Christianity te sɛ ade tantaa bi afɔ hwɛ m'anim na sɛ krakye nyɔnkoa na woyɛ sɔfo nam sɛ menkaa sɛ meyɛ sɔfo menyɛ sɔfo meyɛ evangelist na sɛ na ayɛ evangelist a wonyɛ sɔfo nam sɛ no wɔn sɛ adwuma no wonim bi nti wonim afei na ɔha me na sɛ okay ɔhene asɛm. Mmara sɛ ne sɛ ne sɛ ne sɛ wɔbu so. Ɔkeka ne nsɛm abusabusa me questions na mehwɛ no. Ɔmo yɛ no busa me sɛ medi fɔ anaa medi bem na mesɛ medi bem. Na mesɛ wɔn sɛ ɔdi bem na mesɛ medi bem. Nyame asɛm ɔmo sɛ yɛmfa nkɔtom 2 weeks yɛ remand cases ne dɔɔso to 2 weeks time no ɔba a ne abɛdi asɛm no. Ti ɔde ɔka sɛ anam sɛ nnome nka nipa a ɔde mbɛfiri aduru so nyane. Curse to that person. Afei ne judge no hwɛ me. Meyɛ atete sɛ obi a wabɔ dam no. Kɔsɛ wontumi nyina kɔɔto nkeka saa o. Mese curse ɛno ne nka deɛ ɔde me bɛtena ka mu sɛ ɔde me kɔ sunyane. Na ɔne akorɔ no yɛnkɔdu na yɛnsan so ma. Because aha na me finish m'adwuma. Kaa bi a yɛbɛtena mu bia yɛkɔwu. Sɛ yɛ aban kaa, sɛ yɛ taxi, sɛ yɛ trɔtrɔ, sɛ yɛ anwea kaa, yɛkɔwu. Te sɛ ade ni na ɔde me baeɛ no, nyame anim ne ne ho pɔe. Because ebi nsi hɔ da sɛ obi gyina adaka mu. Ɛmaa me so de me si anim hɔ. Sɛ ade ni hɔ nka yɛsi wo de obi kɔre ma ɛnyɛ ha nkɔpena de gu no. Odi m'akyi na me mɛdira ne mu na megyina na mesɛ masaka ho. Na ɔbaa na ɔsɛ sɔfo adɛn na akasa saa na mesɛ masa wo na ade me kɔ ana ɔsɛ ame deɛ sɛ meyɛ aban adwuma na mesɛ I don't care. Awurade se mawie m'adwuma wɔ ha nti today is the finish today yɛ ɛnɛ yɛ me day twa toɔ wo na ade me kɔ de akɔkra yɛbɛwu sɛ Awurade te ase wo kra bɛfiri wo nsa me nso mede afiri me nsa sɛ yɛka nyame asɛm sɛ meme wu a awurade bɛsɛ nyane nipa foforɔ ama wabɛka deɛ kyɛn me deɛ no nti ɔdi m'akyi saa yɛduru kanta hɔ ana ɔtena ase na ɔwura ɔmo inspector no office inspector no nso kɔ Pentecost ɔwura hɔ ana ɔsɛ inspector asɛm abrada yi paa kene kɔɔto hɔ no yɛne ɛhɔ nyina ho adwiri yɛn inspector yɛnyɛ biribi mfa ho ɛmi deɛ mentumi mfa no nkɔ o wɔsi sɛ wɔsi wɔsi yɛn mfa no nkɔ 2 weeks wɔsi ah wɔyɛ 2 weeks asɛm inspector no wɔyɛ 2 weeks asɛm meba na wɔsi afrɛ na ɔkɔ hɔ na ɔkɔ wɔn yɛ court rice wɔn kɔ gye wɔn ahome no na ɔfrɛ ɔfrɛ mpanimfoɔ na ɔsɛ masa mo yɛ mma no bail wɔn nyame asɛm na wɔka twitwiritwitwi na nsɛ wɔn sa bɛ te ase na awurade nyankopɔn na wɔn asa afrɛ me. Yɛ the same day na adeɛ ankye obi a aremande me 2 weeks a yɛatwerɛ no ne asa afrɛ m de me abɛgyina adaka mu ɔhu sɛ deɛ nyame yɛ no ade na ɛka kyerɛ sɛ mempo obi mail me na mesɛ mene obiaa nti man baako gyina ɔdi ne ɔsɛ mɛbɛɛ no na ɔsensan na ɔmo sɛ kɔ nti ɔma kɔka ne fie because sɛ woyɛ ɔkɔ 2 weeks ɔmo bɔ se ɔmo yɛ nam nam ahemfie kwan ano na nwumere bɔ sas na me nneɛma no ayɛ ready ne gya dam wọ́n ase afei ne 2 years time yɛ kɔɔ kóòtù no na afei na me nso mi kɔ kasa na mi kyerɛ ma asɛm mu mi kyerɛ ma asɛm mu wɔn busa question wie mi nso busa mi deɛ mi question yɛ three pɛ three no nso na mi de win case no three pɛ o. Mebisa wɔn sɛ, wɔn si di ase wɔn sɛ mese obi a ɔsom bosom akwasia nti megu bosom no ho fi. Abosonsom yɛ nkwaseasɛm na obi a ɔsom bosom yɛ kwasia na mesɛ okay. Ɛɛ court mebisa court sɛ ɔmusa lawyer no a ɔgyina hɔ no sɛ sɛ obi twerɛ graphic na ɔtwerɛ mu sɛ judge Kwaku Manu yɛ kwasea a anaasɛ ɔtwerɛ mu sɛ abosonsom yɛ nkwaseasɛm a obi a ɔsom bosom yɛ kwasea a na sɛ ɛba out na me kɔtɔ bi na me kenkan na meka mu asɛm kyerɛ obi a ɔnim kan a me a mekan no ɛne ɛkye me anaa deɛ ɔpublish yɛ ne ɛkye no ɔmo sɛ deɛ ɔpublish yɛ na sɛ fine abosonsom yɛ nkwaseasɛm wɔ Isaiah 44 verse 6 yes Isaiah ɛna sɛ obi a ɔsom bosom ɔyɛ kwasea nti Isaiah nso ɔmo nkɔ Israel ne yɛn kɔ hwɛ ne nkye no na me deɛ yɛatwerɛ mo a mo di adanseɛ sɛ obi bɛgyina no ɔkasa mo ma no Bible soɛ yes sɛ mo nhwɛ mu deɛ a mo nhwɛ hɔ ɛwɔ hɔ afei na hɔ yɛ dinn na mo sɛ Jeremiah 10. nso se akɔmfoɔ ne abosomfoɔ nyinaa yɛ mmoa ɛne nkwasiafoɔ ɛyɛ ahonim nkyerɛkyerɛ. Afei ogyina hɔ hwɛ ne din wɔsi sɔfo. Afei judge ne ti osi ntra se saa wɔn hwɛ mu nso na wɔ hɔ pɛpɛɛpɛ na lɔya ne sɛm n'anim na watena ase. Wɛwɛwɛwɛwɛ afei ɔhwɛ mi din na wasere judge na ahwɛ mi din na wawoso mi ti wɛwɛwɛwɛ na wapagya ne mu wɔsi sɔfo. Sɔfo yɛpɛ sɛ wosan sɛ wompirikyi ntia obiara bio. Nam sɛ ah mema pirikyi atia obi ɛyɛ bible na maka akyerɛ obi nti ka kyerɛ me sɛ ma menka bible bio na me nso memfa mo nkɔ court. Afɔ gyina wodi wɔ se court agya ɔkɔ wɔn na meda m'ani na mesi abɔnten na ayi CAC foɔ ne Pentecost foɔ wɔ hɔ no wɔn so ame. Meka sɛm akyerɛ wɔ o wɔn na agyina ma wurade awurayɛ berɛ yim nkwalaa na nkoto na nyame nso ɔyɛ good wɔtema sɛ wɔhwɛe ma yɛde nkwalaa no wura fon no mu na ɔnom deɛ awurade yɔɛ sɛ agya ne dare no a wɔn hunu no na Yesu Kristo abɛgya no mu. Jesus Christ ɛde kan wɔ gya nom ɛna wayi agya nom deɛ akum no abɛto akyire gyeme so amen inside no deɛ ɛnyɛ gya no a ɛdɛre no a sɛ yɛ Christ a sɛ ɔde aseɛ te asɛm wɔn ahyɛ no animonyam wɔn agyina ma no deɛ tia no no nti ɛbaeɛ no wɔn a ɛde kurus no kɔgu no obi nipa baako bi akura nipa baako nsa ɛna wɔn kɔ nkɔsiafoɔ ɛna mu ambɛhunu ɛna gya no akyiri mframa no ehu saa na kum nipa tere no tɔfo obi akɔ n'akyi nipa tere no deda hɔ awu wɔn de wɔn asi wɔn anan mu aku wɔn na Sadrak ewura mu Misak wura mu Abednego wura mu ne yɛ tare ano wɔn wura mu ana Yesu pie hɔ na wɔsɛ mo ayɛ adeɛ mo agyina ma me. Moagyina ma me, moayɛ adeɛ. Na ɔkyea wɔn nsam na ɔne wɔn wɔ gya no mu. Ti anadwo no Nebukadnezar da wɔwe nsa, wada kene kata so. Ahye wɔn awie. Masa yɛawie. Nkwadaa wei, mahye wɔn kora nkanyame a. Afei wakɔkyea no watoɔ na na korɔkorɔ ayɛ no. Ɔntumi na. Na awurade fon no da obia n'ani to fon no nom na wɔn a wɔn yɛ fɔ. Na ɔhyɛ no wɔnyam hene no anim a. Ɔne ɔsɛm na ɔsɛm no hei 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 Nebusaradan sɔre na ɔsɔre na ɔsɛ ɛnyɛ nipa mmiɛnsa na ɛdɔm gu mu ɔsɛ ɛtere ɔsɛ deɛ ɔtɔ so nan ne su ne ne tebea sɛ Nyankopɔn ba bi ah. Nebusaradan sɛ nana paa ɛm sɛ ne da woburu kɔ deep sɛdeɛ ɔsi twitwa bi ne deɛ ah, nana woburu kɔ deep nkwadaa mmiɛnsa wɔn ahye dadaada eh. Na sɛ mɔmyɛ nkɔ gya no nti anɔpa paa bɔ 6:30 to 7 na ɔmo bɔ dwa. Nebukadnezar kɔ gyina hɔ. Shadrach, Meshach, Abednego, Onyankopɔn te asefoɔ nko a mote ase anaa? Wɔn sɛ nana nya nkwa yɛkra da so wɔ ha yɛn ni ɛwɔ gye mu ha no na wɔn sere wɔn tu a yɛyi dwom yɛbie yɛ no yɛ atiri cruise no wei adi kan na wei adi kan obi abo tra nhye obi ho antoto obi nkuronwi kura nhye nkuronwi kura nhye o hallelujah ne nkwadaa na pie obi a Nebukadnezar gyina hɔ dii na ne yɛba hyɛ no wɔsi no efiri na de kɔ Shadrach Meshach Abednego Nyankopɔn ne yɛbɛsom no kuro yi wogyeme so amepɛ amen who can stand for Christ hmm? the last days they are searching for powers they are searching for money hmm. silvers and gold ɛno ne ɛdi akyire wote aseɛ yɛkɔ asɔre a yɛyɛ asɔfo a yɛhwehwɛ positions oh. yɛhwehwɛ money yɛhwɛ silver yɛhwehwɛ gold yɛhwehwɛ cars buildings and the rest who can stand ɛsɛ deɛ Ghana akɔ so deɛ akɔ so wɔ Ghana yi wɔn na ɛka wɔn na ɔbea na ano aka sɛ deɛ gamankyɛ yɛ ne nkranyɛ wɔn na ɛka wote asɛ sɛ sɛ wonim sɛ freemason foɔ yi wɔn de wɔn sanbɔɔd asisi abɔnten kmfoɔ tumi ama wɔn pass sɛ freemason secret society freemason wɔn de wɔn ayi abobɔ ɔbɔ abɔnten ɛna yɛde yɛn nɔmba gu so so obi apɛ sɛ ɔjoin ne freemason wɔn si 3 days wobɛyɛ rich 3 days wobɛyɛ famous wobɛyɛ nipa kɛseɛ 3 days 3 days. It give you you bɛba bɛyɛ rich. Sɛ sɛ homosexual ɛne gay ne lesbian ɛkɔ so wɔ system no mu. All the universities and the rest. Asɛm a meka yi nananom nyinaa nim. Wote aseɛ? Yɛsrɛ wɔ tumfoɔ sɛ wɔn nyinaa nsɔre mmɔ dawuro no bi na yɛasɛm hia. Wɔn ama no bɛsɛe. Wɔn ama no sɛe. Wɔn a wodi wɔn so hene no wɔsɛe. Ana wohwɛ. Sɛ ɛkwa ho stores nyinaa yɛ apɛtɛsi stores. Ghana paa na adane nsaman. Ghana tɔbiri bi na apɛtɛsi yɛ sumɔgere. Kwame Nkrumah redeem na pɛtɛsi ɛyɛ sumɔgere na tutu ɛyɛ sumɔgere. Nso nɛ yɛyi apolisifoɔ agade atutufoɔ. Yɛfa no wiram na polisi ne nsa gu n'akyi wɔwɔkye. Wate aseɛ? Awia yɛ berɛ mu ne yɛwɔ no o. Wɔbɛka no kora no anya tan. Monhwɛ deɛ adiifoɔ yi yɛi. Manfoɔ yerenom yɛkum nipa secret rituals nso mo ani hwɛ because wɔn ba ahemfie brɛ mu sika because wɔn wɔn bɛ kyekyɛ mo adeɛ wote aseɛ who can stand wɔn na agyina kasa ma nyame sɛ sɛ nneɛma nyinaa gye agu ne bere kɔ ma ɔbadwe ma wɔtie ma nɔpa yi ɛnyɛ very clever sɛ woyɛ evangelist na sɛ awurade afrɛ wa bold ɛwɔ sɛ wonya boldness ɛwɔ sɛ woyɛ faithful sɛ ti asɛm no ye wosɔfo no nyɛ wadwen so ɔbɛboa wo oh, sɛ wataadeɛ koraa na wɔsɛ ɔtɔn a tɔn Jesus kan bi kyerɛ asuafoɔ no wɔkɔ no wɔama wɔn hwee wɔsi sɛ sɛ deɛ deɛ aduro no sɛ deɛ ɔne nkrantɛ nkɔtɔn n'ataadeɛ na ne wanante mfie mmiɛnsa na wokɔ a woama no hwee wosi m'ataadeɛ a mesaa wɔ me nkɔtɔn so wɔde aseɛ nti awia yɛ break wo awurade afrɛ wo sɛ yɛ n'adwuma bia be serious nhwɛ wo a wobɛwu nhwɛ abusua a yɛbɛpow nhwɛ ɔman no a yɛbɛpowɔ mm, mm, mm. ma focus nkɔ awurade so do a little bit Amen. be strong wogyina so amepɛ amen ɔsoro ahene abɛn o nkwasiafoɔ na ɛyɛ dede ɔsoro ahene abɛn sɛ sɛ mehwɛ mmaayewa dressing mehwɛ mmabaawa mehwɛ mmeranteɛ deɛ ɔma yɛ wɔn tiri ho deɛ ɔma yɛ wɔn ano adwaman ne nsa na mehwɛ ho na ɔno amanfurom speaker kakraka bi ɛkyɛ train na wɔn de asi kwan na wɔn ba wɔ kaa kɔ a na woso kaa no wɔn bɔ mu a wɔn sɛ nnwom bi di gugum gugum ɛyi sɛ dɛn dɛn ɛ ɛ ɛnwom ehu o nyaade ketewa o na na mi kɔ teachings na six kura mɔ na ahwɛ maamoa ɛne maayewa ntaadeɛ bi asosɔ yɛ pa. Te sɛ nsan yɛ sɛ nipa te sɛ sakawa mhm. sakawa wone baabi aduru sɛ sɛ kwada so estate mhm. kwada so estate hmm. kwada so nsuom mekyerɛ m adeɛ o kwada so no amu north central so na south ɛhɔ na sɛ sɛ sakawa no dua akɔhyie yɔnbɔ nhyɛ o wie paa ne kokain yɛ nkwadaa ne nzuo no a mpanimfoɔ regional ministers ne ministers asɛmmerɛ maa ne wɔn aka nka ho asɛm no a na sɛ wobɛyɛ asɛmmerɛ maa na bɔdamfoɔ nko na adi wɔn so a wokɔ yɛ anaa wobaa wobɛyɛ regional minister na wontofo na bɔdamfoɔ nko yɛ baa so a na abɛhunu wonim sɛ akɔyɛ wɔn de ne bɛsi hɔ yi a wɔn kɔ yere no yi wɔn sɛ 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 wɔn bu afuo mepɛ sɛ ɛna anɔpa yi ɔbadwe ma wotie me tie ne yie woyɛ sɔfoɔ paa mu ka asɛm no ka no kora kyerɛ wo nsɔre ma ma ɔmo hunu deɛ awurade pɛ ɛne deɛ awurade mpɛ na ɛbɛyɛ nhyira de ama wo gyina ma awurade sen sɛ wobɛgyina ma nipa wogyina so amepɛ amen ɛbɛyɛ ama wo sɛ wobɛwu ama kristo asen sɛ wobɛwu ama nipa awieɛ berɛ ne ɛwɔ mu no o hwan na agyina na hwan na ɛkasa mpɛmpɛnso a ɔdu Shadrach Meshach Abednego wɔn gyina ma anyame according to the scriptures Daniel nso si me nkama no ntum nnɛ ah. nkama no ntum kyena wote aseɛ hmm. na Daniel deɛ na ɔhene no koraa no ɛwɔ nafa ɔtoo sɛ di Daniel no na ne werɛ aho hmm. but ɔnte ntasuo ngu hɔ mfa. Wate aseɛ? Nti mmerɛ a Daniel bɔ mpaeɛ no, ɔgyina ma nyame na ɔbɔ mpaeɛ no, yɛde no kɔto gyata buom no, ɔhene no bɛyɛ akɔnkyene. Ɔwɔ ɔhene no akɔnkyene ɔyɛ nanadwo. Ɔne ne yere ana wɔanom nsuo wɔanom. Kyerɛ sɛ ɔyɛ akɔnkyene gyimi. Tete fast ne bi no. Wɔne ne yere ana ne kyerɛ sɛ ɔyɛ akɔnkyene gyimi. Wɔsi wadi mu yada. Ɔsɔre firi ne dabrɛ kɔbutu fam ne ɔsu kɔs na damfo kɔda gyata buom. Nti anadwo no awa na o na ɔsɔre bum na ɔkɔ gyina bɔɔl bɛyɛ no nan no na ɔkɔ team Daniel ɔmpɛ sɛ obi kura bɛtena ne mhm. Onyankopɔn te asefoɔ ako a wote ase ɔsɛ ɔhene Daro nya nkwadaa oh, na Onyankopɔn soma na bɔfoɔ ma ɔbɛbu anu agyata no ano. Daniel gyina gyeme so amen. This is the time sɛ wo a woyɛ evangelist, apostle, prophet, teacher, ɛwɔ so wogyina. Wote aseɛ? Mpɛmpɛnso a yɛaduru yi, yɛnyina ma Christ. Na yere so sɛ da no ara a Awurade bɛfa yɛn so agye binom nkwa. Daniel nso bɔ odwa. Wote aseɛ? Ɛma yɛkɔfrɛ Daniel. Ɔbɔ odwa no a ɔkɔfrɛ wɔn no, ɔbɔ odwa no a ɔkɔfrɛ wɔn no, ɛne kasɛm a ɛwɔ mu ne sɛ, ɛne kasɛm a ɛwɔ mu ne sɛ, wɔn a ɛde plan no baa ma yɛkyerɛ Daniel no, wɔn nyinaa ka ho bi na nana ka kyerɛ wɔn sɛ sɛ yɛfrɛ no na sɛ ɔgye so ne wɔn wuya mo nso bɛkɔ gyata buo no mo te aseɛ wɔn sɛ nana wɔwu tua wɔn sɛ nana bɛyɛ homework wɔn tia mo yɛfrɛ nana wagye so yɛbie na da ne apue gyata bɔ werɛ korɔ nsan no na n'asɛm nso mo nkɔ nkɔfo na nnuru na gyata no tete wɔn mo ma foto sɛm a mede ma wɔ a wotie me n'anɔpa yi deɛ wabɔ n'adwe mpɔ sɛ ɔbɛgyina ma awurade no ɔnyina. Amen. Nhwɛ ɔbɔnkom, nhwɛ ahokyerɛ, nhwɛ amane a wonam mu, hmm. nhwɛ dwa mu a woda, nhwɛ kaa mu a woda, nhwɛ sika a wonni. Hmm. Stand for Christ. Stand gyina. Gyeme so amen. Sɛ so bɛgyina ma Yesu na okuru so ɔbɛgya wa ma ne nkɔ. Ɛɛ gyina ma Awurade ma ne nkɔ. Oyere so ɔbɛgya wa let her go. Yes. Ka kyɛn sɛ kɔ ɛkwan da hɔ. Hmm, gyina ma Awurade. O ta sɛ hmm. sɛ wo bɛ sesa mi Yesu deɛ kɔ. Ɔ ɛn deɛ ma kwae. Sɛ ɔmaame so ɔbɛpo wa gyaa no. O gyina ma Awurade. O papa so ɔbɛpo wa gyaa no. O gyina ma Awurade. O papa so ɔnfa onya ba bio gyaa no. Gyina. Wote deɛ mɛkyerɛ no ase? It's better for you to stand for Christ. Gyina ma Yesu na abɛwu deɛ Awurade bɛyɛ ɔbɛwi oh, akyire no oh. Sɛ wotumi gyina a wɔn a ɛpo wɔ no ɛbɛba abɛhwɛ wɔ akyire akwan wɔn bɛba bɛpo wɔn ano aduane afiri hɔ na Awurade ahyira wo na nipa nyinaa aka sɛ wɔayɛ nhyira obiara wɔ ɔde ne ho ato Awurade so na Awurade adi ne hwɛ mɔ da mɛmɛ yɛ first. Mese yɛ pɛ nso meyɛ testimony ma obiara. Nyame nhyira wo. Awurade nyɛ ɔkɛse. Tintim bɔ yerɛ wate. Wo a wohinhim sɔ ho dene. Kɔkɔ w'anim na deɛ wako adi nkunim ne ɛbɔ no nkunim abɔtire ɛnyɛ deɛ wako adwane. Hmm. Adwuma ase ne akatua o. Be very careful. Yesu dɔw. Yesu pɛ w'asɛm. Hmm. Yesu dɔw. Wonim biribi. Tɛkyem ahene no ma menka nsi. Yɛdi asɛm no wie yɛ a yɛkɔ na no bu afu. Ɔsɛ Kwasi Awia kɔɔto agya o nanso mehyɛ wo naawɔtwe mmienu so woama pɛ nananom kyɛw na woampa bɔkyerɛ woakyɛw a wobɛwu na ne sia nom sɛ nana so far as awurade na afrɛ me a meyɛ awurade adwuma yi wo nso deɛ yɛ bosom mmienu sɛ wo nso woanane ama kristo fo wakoma nyina ama jesus na ɔyɛ wadwen sɛ ɔbɛtena bosom no mu abosom mmienu nso wobɛwu ɛna obi akɔ nti asɛm no yɛ menti that week apoɔ no ama so 2 months time pɛpɛpɛpɛ not single day dem hu ase afrɛ me sɛ nana da wuso metu kaa kɔ sunyane mpaneampa no nana wu na ɔmo yɛ nsɛm obi anka kai na metu kaa hwii ne tɛkyi ma fm na ɔmo kura nya nnu fie na mede kɔtu dwa sɛ tɛkyi ma ahena wu ɔwɔ na mpanimfoɔ ba ɔde ɛna akɔka na mese yɛkɔ bet yɛkɔ kɔɔto ɔsɛ me 2 weeks sɛ sɛ mema mapɛ nananom kyɛw a mɛwu ɛna me nso mehyɛ no 2 months sɛ sɛ wanane ama yɛ Yesu Kristo kyidini a ɔno nso bɛwu nti mene Nyankopɔn no ɛne botewa ne koyɛ. Amen. Amen. Ɛna me Nyankopɔn no adi nkonim nti ɛwɔ sɛ ɔwuo. Wobɛka wobɛka ma obi ate. Akɔ te sɛ Israelfoɔ ɛne eh, Filistifoɔ akɔ ako. Filistifoɔ nim sɛ Nyame na bɛka wɔn ho ma wɔdi Israel so nkonim. Wɔn adwene no sɛ wɔn ahoɔden na wɔn sa tam bosom no wɔn tam Israelfoɔ apam adaka na wɔn de kɔsi Dagon anim na wɔn sɛ okay mo nso mo nko because yɛn yɛ win no. Ne Nyame sɛ ha saa. Mɔbrɛngye fight wɔn baa na Dagon da fam na wɔn apagya no gyina hɔ Nyame sɛ mema nna fam bio ɔbubu no pispis ɔbɔ no borɔ kaw na gu wate ase owia na ɔto hyɛ kurom hɔfoɔ so baabi a ne twɛdeɛ bɔbɔ bia na hɔ huhuru mpɔmpɔ no apae hmm. Mepɛ sɛ afei wɔn gya Nyame kwan no wɔn gya ne kwan with gold wɔn soɔ paakyɛw. Ɛna anɔpa yi yɛhwɛ deɛ ɔbɛgyina o yɛhwɛ deɛ ɔbɛgyina wia yɛ berɛ yi ama Christ. You need to stand. Amen. You need to stand. Amen. God bless you. Nyame nhyira wo. Original bɔ mpae. Yɛhyɛ wo animuonyam pagya wo din wɔ nokwafoɔ sɛ ne dɛ yi Awurade wabue yɛn adwenem wakyerɛkyerɛ yɛn w'asɛm ne sɛ hwan na ɛgyina ma wɔ Awurade Awurade asuo nyinaa ne sɛ hu yɛn mmɔbɔ na boa yɛn yɛntumi nnyina ma ne nkwagyeɛ yɛn dea Wo din mu na mabɔ mpae. Nniso bɛboa yɛn, wobɛhyɛ yɛn den, ahoɔden biara wɔ sɛ woma nsa ka biara de bɛdom yɛn, na yɛatumi agyina ama wo. Ka yɛn ho, wɔ wo din mu na mebɔ mpae. Amen. Amen. Nyame nhyira wo. Awurade.